Yɛse kakum yɛde ne kaku anum. Aha ɛyɛ pasho dwumadie. Pasho dwumadie na ɔde gu so a wɔhwɛ. Yɛwɔ live ɛwɔ Facebook. Oba so a na wahyɛ ama onua na ɔno nso so ahyɛ ama obi na obi nso ahyɛ ama obi. Wate ase. Na obo no wa subscribe wɔ YouTube channel no so. Sɛ na ɛbɛyɛ new update bi aba a wonsa ɛbɛtimi aka. Ɛhɔ na yɛde nneɛma akɛseɛ no ankasa yɛde ɛbɛn egu. Na ɛnɛ yɛkɔdi asɛm. Yɛkɔdi asɛm wɔ court. Sɛ ya na yɛba. Asɛm bɛn a evangelist Dan Asamoah ne Mr. Drew asɛm yɛ aba yi. Ɛnɛ sɛ wa accuse ne sɛ wabɔ ne din ɛwɔ ne ndwom mu. Ndwom bɛn a dwe Dan Asamoah dwe sɛ Mr. Drew abɔ Dan Asamoah di na Dan Asamoah abɛka sɛ adɛn nti na ɛwɔ sɛ Mr. Drew use ne din ɛwɔ ne ndwom mu. Na Ghana fo binom so ɛkyerɛ sɛ ebi kwa na ɛyɛ Dan Asamoah ɛna Mr. Drew ebo ne dum nemu na ye obi foforo but nemu ye ma me Dan Asamoah ba bonten se ono na Mr. Drew abo ne din ewom na che se ne nwum bi kura mu die oyi ne nwum ne west ne bi afiri ono Dan Asamoah nwum mu se mabo odin na mafre ono so no ho ensem ebeba ye de bebre mu wata se na che se ensem na ekono obi so se Mr. Drew enye ne first time nie a odi ewie obi enwum ana de bisa na Nigeria American artist bi so ese roti mi o se hwan ebusuafo mo amunim ese ono nso so accuse Mr. Drew se wawia ne love rhythm bi dada ebe a few months ago no so ho ba asem bebre na kire se kamia ese gospel artist no ne high life artist no ne ade no omo ya ba ako kire se enwum na hit ewie no na ye ba bonten se we ewie we enwum we ewie we enwum na so nka me de we gospel artist na se we high life artist kan enye wotan bi ena da mumu na we na kire se Dan Asamoah se enwum na Mr. Drew ye no a feature Shatawale ne sorry o feature Sakode Sakode rather Sakode ne Creamy se dwe sa nwum no opanacho de enti odi ne din be mu kire se ne management ebeze wo UK na yasa no so egu na dwuma hu fi etew ne ne unyam so kire se we mu no ekwan bi so na we na nsem na akɔwie ye no Mr. Drew so ka say oh maame me ye sorry facha me nim say beba ne say na emu me da wase say wa frɛ ekukuo mu na ya ka asɛm yi na enye say wo di aba abonten aba ma nwom na ya basa me da wase pa na ono so say hwɛ na obi say no ana me do ho acha wenye sa o na egu management enimu fi egu chese ne fans enimu fi say ai ono ba apɛ ne ɔtene ba bi na obi use obi din kra kenje ono da na Asamoah ana so obi yi ne west bi chese wose west ne ye enwum ya ogbo ya si fenesen enti onue nya akukuduro ma ba odin na mafrɛ wate sa anwum no busuafo eno na kyese wose Mr. Drew eyi ma ba odin na mafrɛ we free sa anwum na kyese ne dia enti no besu Mr. Drew court na nso nkrofo bi no mu se Dan Asamoah ma me Dan Asamoah na we die enye wuchemu kyerɛ se ye ya kanfo na se yusu ma ba odin na mafrɛ wo a na no nkyerɛ sɛ wɔ sɛ wɔgyema ho sɛ ɛyɛ wo deɛ san sɛ kasa bi wɔ hɔ no mu a yɛnya na wɔ sɛ yusu yɛn go tim kɔfa obroni kasa poto kasa French fo kasa ma hyehyɛ twimu ma ne nyɛ yie da bi na we deɛ nka wɔ san ka wɔ soso so kra sɛ Mr. Drew yusu ne din ana sɛ ne nwum bi ma ba odin na mafrɛ wo de ahyɛ ne nwum na wɔambu no wɔankyerɛ ɔdɔ kra ankyerɛ no bibi sɛ kwa bɛsi a Dan Asamoah asɛm no o ɛnya me adwo afish na meka bibi ku say besi kura na wosenka obɔ ne nka ye se o ebia ma me paacho me pese nka me yusu wonwum yi ana wudin e de ba me nwum kakra nti woti a ebia na ankwa hawo wanya ne sa nti we akofa nsem bebre aba me ne edi o ma asem na kyerɛ Mr. Drew nso agina na yi atum se mfum so atum se ebia ye no kre sane se wontimi nka se ne din enye ne din sana se ye ne din sane se Dan Asamoah so efe ne dan na nti we so far as we yusu Dan Asamoah ne de na ese chopa ena wo se opa Dan Asamoah na ono nso de wo se wonte ase ehe na ehe wone ne betwin sane se ne manager ono krampo de wo se nka enya ibia te se ne management no ena ase amoso mu de ne se boy ne yenche ne sane se nye ne first time ni ya che se wodi ayusu nkrofo rhythm ne omo nwum ne ade wate ase na we asam we ye kan sen asam we ye kan sen se sebi ne nyina na ye wo man Ghana na se bibi se yakoba kura na nkrofo etasi nkrofo timi fa nkrofo nwum e de o remix
nkrofo timi fra nkrofo west e de kika bi bomu a wate ase esida nti nye Mr. Drew die yi na ebe fa kwan bi so se nyum na hit pa sa ko de abeso nyum ni die nyum na hit ye papa nya asanketo na nkrofo bebre so e ka se omo de suboni ma ma ye maame dan na Asamoah evangelist dan na Asamoah omo de suboni na ma no se ade ntina wa ba abontin aba kizi boy ne se we wia nenwum mabo odin na mafrew ti onue nya akukuduro saa nwum no na afi no we so yisu ni din ewo ne nwum enchire wo buo na ngofo be nso edi eye Mr. Drew nso achi se Mr. Drew a young boy no osa fe ne gbeke o se kweke ebusuafo sa na ne ye frɛ no na so onyame adom onyame asra ne sra ba mu ama wode nwum to honhom abewura no na wo se enwum wode ban so e de kama e de pa kire se amankrofo etete omo stress so ne ade what you say enwum ye de pa ye de papa na we na nkrofo bebre na edi Mr. Drew echi se onkoso no onye mo mfi obi a kire se ebi a na enwum na hitinti e na ama ye ka se dan na Asamoah aba abonten se wo si no court se wo wia ne nwum na se wo de ne din aba ne nwum enya ade e kire se Mr. Drew ayemfunso bia bebre na di Mr. Drew echi se wo nyamfunso asamba onyum de waye aba abonten na so e ba se eho ba asam obetimi apachew na asam de na asam ko bebre no so edi dan na Asamoah echi se wo se nkoko siki permission e free dan na Asamoah ansana wabe odinidin aba nwum na so ansam na komia ese asa wotan bi ya aba industry ni mu kire se we a gospel artist na no kire se wotan unua hip life artist ana bibisa what I say enti bibisa no normal cause won waji udin dada ye ma me waji udin dada na Mr. Drew so afi na we de oba ni we kura na dabla nyame ya na duma ma ahete ne kakra sa na meka no ahete ne kakra wo se ono so dinya ne fans na afi ni obehwie gu mu bia no ye do enye do ye so mu sa wo hu na se ekoba se bibisa etimi ba ebe ma ono so confident wonya ese ode bonyum ne ode bakra mpo de ne obedwe hu mienu me beka se ene dem obi kra redem ne wakwakọ wi ana obi instrument we ne wakwakọ wi ana obi nyum kra no ko enti se no de wo bonyum na chese wotena se din adwunu hu yie ana wo fa titifo no na mo ma nwum ni bi se first na wo no na wo man krofo nwum na so se de yi wo ma so nchen a ye fa krofo nwum akoma ko de hihye ye die mu a ebe wi achie kra na akoye ni nguase na we na Mr. Drew e de ba abonte se opedan na achew se asem no wonyi enfree court na se na management na aka no esro mo ada omunyi enfree omutim na mo ntina se asomdwe mu na mo nka asem no se ne se unwafom wa onfom ohwe nsa na ebe ya asem no bibia ebe to din e na wo hia ono ne de waje atum oni na anya argument se bia se okay ye ko ne se anu na oni ni enyi ensem anu bia twese wadibim oni na enyi nsem bia no sa na ne dia na wo kan se opanacho se wama enwum no anya basabasa san se enwum no afi na odi aba agidin kakra ama ono suso no wapie nyame adom ama no so apie nti no wo se dan na Asamoah se yesi bia no wonje ma no ka no montena se fefef na monka asem na nyame eya adom a na odi adopa bi adom ye ne a one dan na Asamoah ebeje no be feature no ma bibia aye fine gospel musician chese ensem no enkofo bebre ka no different emu ejina dan na Asamoah echi ebi mu so ejina Mr. Drew echi se opesa de no dodo san se nye dan na Asamoah kwa na odi aye no no mu kire mu a Nigerians ya American din bibo ni din Charles Nigerian black American artist ya se routine mi o se hwan ono so yes Mr. Drew akofa ne love rhythm. Look at all this ni na che se Mr. Drew che se nkrofo nyum na ofafa na won so afefa mfemfa obi afichiri so wa so obebo nyum a ene epo wankasa nyum a obetro ne ade what I said but ebi mu so still na mo confirm se dan na Asamoah na anya ade sane se ebi ana ni din atofom ntina opese oba abonte be bibisa na ne din esan so bi ma na bibisa nanso sisi ade yegusu a ye ehwehwemu se ne be ya nyame adomu a ne ebesi bia se if said dan na Asamoah ne management no omaji atum se Mr. Drew ne oye no waje ne fonso atum de na onye bie mu de a ana bibisa esi a oba inform wo mo ansana
omo de omo makwan ama odi nipa bi sa edin ana ne nenwum bi kakra afo me ne de no so de aba abonten a egusu a ye ehwehwem na ne besi bia nso no ye de ho emuaye ebebre mu aha aye pasho dwumadie adwoa fish an ne me de ensem kakra ye blew na egusu a ye hwehwemu enduru anwumre no ne ehu ne akosie na ye de ni na nso so abro na me koso aka wo se eya wo hwe video no wa share wo share ma na fo no so ma share no wa like ye page no ye 20gh page no so e wo YouTube wo like ya no wa subscribe se na be ya new update bia ba on sa ebetimi aka me do bibia se woje be share me na me gusu a ye hwehwemu se ndru anwumre no ne ye de hu muaye abram edamase